Asuo nya bofo. Asuo nya bofo. Asuo ye wrade no. Won ya body mu na agya ne bo won se won mabua ye nipa. Efiri se asuo ka ho no won ye okra. Enu nti na wahwe a uji Yesu di as yakobo asu. Asu na yakobo no okra no na wo ko siesie no edi na ma na wrade. Kwan na siesie no agya no hyehye se asuo na wo kwan se o siesie kra. Kristo so mo so ojamframa efo abena ana kofi ya osu. Wan so no wan kofa ba eye Yesu. Nti wan so ye nyame kro no a. Enyame mienu wei obi agi moja. Yesu abebo bra abewo ma be boni bra wasasi wei so. Yesu enya ba ko no aba o. O aba dodo sen. Yesu aba ennan. Obesan ba bi. David. Pra na owo ho no. Oye Anokye ba. Biribi nti na Anokye de ne bai. Se Asuo. Anokye ono ne sunsum a odane mienu. Oye mframa. Okay. San Yesu. Efi se one enano nenam. Okay. Nti Anokye ne ho ha. Nan the beadia ne nana ne so be me de nana ma ona Ebi a meje Ona nanum ni me free to see anyanda ye nyame ami to me ade anyina ya ipa ya Asuo dinti ya mama twe me ho nyame fofo na mo penti me amfa me ho mo pe Israel nyame a minimmo Isaac nyame a minimmo Jacob nyame a minimmo Abraham nyame a minimmo Ayana minu anuma Christopher mimi yo Christo ni nanso me kira body ase nti mi si nim sunsum sam bibi e fa body e ho bisa me ametima akire wo efiri se agya na adwuma na me ye menye impo Christo nko adwuma minim Christo minim bribia efiri se me ye agya no a obo ade no adwuma nti abode bia kofa ba minim. Okay. Papa Brana na okasa na o say Asuo Entim obi wo boso Asuo entim me count. Be se no de obi wo boso mpa na Asuo na nkasa aba be si nipa no so account. Eni nyina ye samankom. Ensamankom. Mami kira odi sa de no kofa ba ai ana de enti e ba ne sa. Okay. Emre ko nanim ne Asuo binum ko chichire abusua. Na wan ko chichire abusua no ebe ko ba se nipa ko ye Asuo num bi bone. Ya Asuo bi a wayera na akwan. Okay. Ya ka se Asuo ayera na akwan a agya no mra ode ma no se omra maye adwuma mfa ma adasa no wanye wodane ne ho ya de foforo nti u kan sam 82 a o kire o se mo ni mboborofo asem ma no mo ni ohia ni asem mo hwi won a wo hye won so no mfiri ogem na nso so ebi no ba ye nya no wo ye enam omo ankasa de ye de aye wo munti obi wo ho a nipa ye ne bone nti nipa ye ne bone no agina so se ne me mmoa nipa me so nipa jimi a meku no. The moment I saw beku nipa pe wako sumu ena bone obi di ye wunti. Okay. Agya no ahyehye de ye se wo bagi nipa nkwa wo be yi nkwa firi ho nti agya no ebu befu nti wo be ye den wo be free agya no ekwan na wa be ye bone kwan obaye bone kwan a na ode ne ho akọbọ bosom no nso ekopem wo a Asuo ne so sen no right Asuo ne tumi wo soro sen bosom no di we nipa tinye ba bia no no betimi akọ nti e ba no saa no ano ne bosom no akọ ba akọ ene mema wakra mema wasomfo nti wo ba hunu se yemfa Asuo ya ata no nyemfa nto ho nti Asuo ya ata no ukodi nkwase asem kire no ma me fa akwanya Asuo na me kire akonodi ase. Okay. Akonodi ewo hoyi ni din ankasa de abana oye nipa Abana akonodi. The ayifo na to no sa latefo na mala me free me kire na sikakra na me kire abodi bi ase right ana jana adwuma na me ye nti sunsum ko me kire ase kura timi nya me hwe every say jana adwuma na me ye me pese nipa hunu no kre. Okay. Na ye hunu obia na ye di obia ni die ma no se ne se. Okay. Die me kan nya se me kire na keke me kire se nipa besua de ben kasa akonodi ni tumi every say oya saman ukodi akonodi ho agora akonodi bekun obehye wasefo every say akonodi yekun ne yawso e be kan ho asam a kire o de nti akonodi be ya akonodi. Okay. Eso ya de nsu yesi ne ba ne akonodi nya sa na ya wanka na wan kire won kura won nim miss o kama metin ne nya no kra maka a kire o. Eso ya de nsu
akono de yoba oni ni kun bo won bra na won ko afuo mu na wo ba no ya densu kane na ne mra ne se okirifi ya densu wokoma firi se ofiri janim nti oni abotre ode ne mra ne nam nti na ya densu mra ne se yemfa fin ma mi nti ya densu untimi nko hohoro na ase mu ya densu mu obefa wo cheso bekum okay ehona abna se dabi ya densu ye hwan chia untimi nya behwe bekwa ko hohoro me na ase agum no ko hohoro na ase ti ofirafuo mu ba no ni wura no ana okohoro ne na ase gu ya densu anya ne hwe onimisu wafa ne ho adi na nka bi si ya densu ho ko na nim kakrotu na ni na nka ne si ho okwa koforo akote anka ne bi eho na ya densu ko akukun no de ni share ode ni bra ne ho nti obe ya akwa ma ya densu oyo ba na so na nani edin nti nananum a wanchichire late di akono di ko chichire ho no ekọ wa na wonu saman so yo ni edinfo na ye bet obetimi abeboa ye akọkun ama ye wo ye nkurom tie ne ye mfa ne nko no wensere ya densu na ya densu di ni tumi ma no de koy ana de koy no ne di benya akono di nanso akono di oye bosom bosom oye no me kire se bosom bi aye obi sunsum eye nipa bi kra nti okra no ne ye frɛ no abena ene yampo de nana abena akonadi so enti me ugbo Ghana sunsum bi a metima kire na se ye okwan ofa so a okoye sa sunsum no okay nti eye ahyehyede ye da ho nti sania okura ya densu tumin na ya densu oye ne somfo no okodi nkwasa asam kire no a ne papa ne ya densu enti ya densu di tumi pa enti wo fo se ko akonedu su kodi nkwasa asam ya densu odi nkwasa asam ya densu di che no wan fa nche no ku no che ne kra no ya na menu anu asofo a wan preachi ana bosonsum ya nkwasa asam ko fie na wo su kodi akire se wo bosum esi wo fie okodi di na tem no hweye efiri se bosom no on fa nche oda obehye wase obekun obesew obema wa bre efiri se ono ya nfa nche no bosom bi e bre efiri se bosom bi a hyenkwa somase abena anya ne pene se obekwa ko somo ka se se ono so transase na ni nyame botaye ode ba ma ne baaye no obeye enso na adane se adane se agya ne koye adom na se na awurade ehunu ne mobo a na obeyi na firi ho na wa fe wa be firi ya de nsunsam no akoni bi ase bai se si ya wo hoyi ko sisa temu obedo no akoni dida so ehye ho ehye nkwa so se latefo ma na aduan bi si e ma na aduan ni oda so dam ho ti se wa be ye de wa be ye angaso wa ye desperate nti ko dimi kire na odina ni brebe ba so nti saa nuoma we nyina no a wo ho no sunsun bi a wone de na asuo no mu de yanku obi ne yede ni kokuri asuo no ye tumi ti asuo kura onya bofo asuo nya bofo asuo ye wrade no nti na ebe mo wo badaye na ana won ya body mu na agya ne bo won se won mabua ye nipa efiri se asuo ka ho no won ye okra na ti nipa mu no asuo ka ho enu nti na wahwe a uji Yesu di as yankobo asu ewo nsu asu na yakobo no okra no na wo ko siesie no edi na ma na awurade hwan na siesie no agya no hyehye se asu na wo kwan se o siesie kra nti wahwe a moja eyensuo okra no ti moja nim nti moja no yesuo nti asuo ne krakra nti no nipa bia ni wa ubetimi aka se metena se a minum nsuo ubewu nti asuo na ye yenkwa asunsumu miensa ane kura nipa asuo ekura nipa dua ekura nipa na dua no ekura nipa ansa ne ja kura nipa eno ye ja no ankasa ne ho ade e wo ye mu dua no ekura nipa nti ne efra nipa dua nti dua ho ode mfiri wo mu a untimi ntena asase ne so sebe ma mframa so obe hu asuo ho ode mfiri wo mu a untimi ntena nti ye ka nkwa
ai wo nipa mu ye miensa ye won kwamoa nkwamoa no de ye frɛ no nkwamoa no yesunsun bi yesunsun ben ya papa o chembe ma enu nti o chembe ma na ebo ade eno ye boso so ane de homa chem ya me ye owe nwura mu no a homa chem ho asem na meka sunsun homa chem no ye jacket sunsun o timo no a ye frɛ no chembe ma no ni jacket no no dua no okay tisani awonso jacket ne body we no okra no ati omu no woni tumi ni wi ase ofiri mu saa na tie nti o chembe ma abodie mu nyina no ono no control ano na ye nkwamoa nti ye nkwamoa we ye mu aye ono a nti na wa study a wo tititi abakọ sense homa chem wo ye oba na wo bu nsa ukobotra wo nwu biem tire so nkwamoa na we omu no ye ne ho ade na obeje afiri wo obi azu tini nya hwe agya no kura nya hwe ze agya no ni tumi ode ma no ne de ewo ho no age na ade obi entimi munu atan obi entimi munu fo obi entimi nya ne hwe nti obi aho ade wo ye mu nti nkwamoa no no enkwansuo saa no ma we nyina na enkwadua no ma we na ma nkwa anye Kristo enya hwa saa no ma ni nyina ma nkwa senka Kristo na ma nkwa ka India fo ni nkwa ka China fo ni nkwa ka Japan fo ni nkwa ngo wanyi Kristo ni wonfa Kristo nya hwe nti ya mo ma ye nada ye ho nunu ye ho let's tell people the truth me kan no kore na di a kire onu nipa if is a sa na gya no ahihye no nti mfa biribi nkoda ne biribi eno na ye Kristofo we preach beyond ye ka de ye nim na de ye nim no so abaye nada nti onipa de ne ho koto so na ohunu se nya no kore a afi wadane ne ho na osan kasetia nti we hunu se obi ko Kristo somu os me ko Kristo manantimu a me nya mfaso bia me ko akom ho obi nso firi akomu anantimu a wanya mfaso bia ko Kristo mu enti enipa e won twetwede wa asase so efiri se no kore wosom na ahodo ni nyina mu ayera papa ye hwe Kristo som ene abosom som ni mienu ne de ene ni nyina ye pe ni nyina ye pe enye Kristo som na ye ena nya abosom som na ye ni nyina ye pe ni nyina ya de kro no ha efiri se abosom no mesi nyame bi ne kofa bae kwakubu nsam gina ye na ogina tigare ogina na opopo nso ojaba gina no ana wan kofa bae wan ye nyame Kristo somo so ojamframa asa no meka no nyame oya abofo epo abena ana kofi ya osu wan so no wan kofa bae eye Yesu omo na wan so kofa bae na omo bewo wo mo ma na omo ma be kire kwan nti wan so ye nyame kro no a enyame mienu wei obi agi moja ko Kristo somo Bible from Genesis to ni ekomoja okay every say me kire wo say wo besoma Kristo Yesu no ananso say when you want osomo no ono no servant no onyai no say o me chichiri wabusua metena wabusua nim every say agya no na ama na adwuma enti so obeye biribi ama obeje wo kra no no obesoma no wabusua nim enu nti na kane no no wende aforbo ye adwuma ewo trosem ye tete apam yes entwa mu o Yesu say ma me say mra no me be share ne ma Yesu Kristo kura no ba asase so ye gya ne ba no wa me hwie ne moja ngu amfa nkotu aka ada na ne wanka say me ye gya ne ba smafomu ana yafomo bi a betwam fache me ana me de ache there be a love nature ye wugu na no ana utwa nti ade kro no a moja kro na no be hwie gu yi abosomfo moja kro na so no wo so hwie gu yi ada na wanka say me ye gya no ba nti me de me hwie moja ngu me de meja tumi atwam enye moja hwie gu na ohwie ne moja gu hwa na gi moja so de kotu aka hwa no kotu aneka o de tua nyankopon o de tua ye kane de mai nti hwa na gi moja nyankopon je nti nyankopon ti suro na asase oba aso ye moja no gu ye de ne ko nyankopon ye nyankopon bia na gi moja no da ba ko me ba be kire Yesu ase okay na wa be ka Kristo som kofa bai ankasa okay osum bia wasase we so kofa bai da ba ko me yesi ho no ma kire ne mako na ya na hu hia me osum bia de ye osum ne bai okay na de enti asa na o ma no ya na me mfa ma ne se nipa ye nim ye ho nti medwen se ehun hia se wo be hunu sunsun wo mra wo a wo hunu ho
Nti san chere kura me de ba obi nti da obaji ho achi because onim de me ka no ho so e bia papa nipa no enim kwan obefa so obi hu ne ho hwehwe abodie mu no eno na ka osom a yetete ye agya no ma kwan se emra nti anyame no mbo osom se momfa mabu anipa nti osom no ukọhwehwe ti na kyerọ se mo se bisa hwehwe pem behu nti unnim biribi anka ukọ asọre a eye osofo asede se o kyerɛw se we won se akono di me late ho minimu ho hwe nanso agya no adwuma na meye agya na adwuma no sunsun bia wo saase no ana wiase na agya na bom no se ne ho adwuma ba me ho a minim okay efiri se minimu a mebi se agya no a wo frɛ me wa adwuma nim na agya no a kyerɛ me na me nso wo ba na ma kyerɛ wo nti wo kuro mu ho ma kyerɛ wo kwan ofa so a o ba kyikyerɛ kuro no na ma kyerɛ wo sunsun na wo ho no de o yeye na de wo so ya obɛyɛ wo na wo behunu we ya obɛkwa kɔfom akono dabi Ize ne ya ma kyerɛ ise akono di se ne yede ye no nti kɔfom na onfa nkyɛ no na wo ya so den na wo se ba akwa akono di so na me sofo apriti se abosonsom ye nkwase asɛm akodi di na tem onde obɛhye wase nyina efiri se ono okɔfom ya de nso afa nkyɛ no onim ya de nso ntia ya de nso se ya de nso so ma de ni trimu odin sa na ni trimu na den da ba kuma ba kyerɛ de nti ase na wo be ba bete na ase nti na da bia ye ka se ma ye mu aten efiri se de nti a ye bu aten no ya ne nti de obi yase na de obi ye no so kyerɛ wo mu a wo ba bete ase na kyerɛ se on fom ye ebi na me kyerɛ on tigale okwa ye fa so tigale kun ti se tigale be kun a wo a okun de wo se tigale trimu odin na so ono a ye kun no no e no so ati ase eye den so na ekokun no nti saa no ma we ya yenti ase a ye futu afra ana ama osom aye bebre na nso osom de agya no ama obi ase o ma ase so mesom ti na me se osom bi aye pe eye nkoa osom bi am ye nipa koa it makes you a slave nti timala so sa na nso yenya nkoa yen nipa yenya nkoa ye ya dehye nti nyame amo se kosom wan ye bo won se won kosom no ya bofo nti abofo na esom ya no kra ye nka na abofo asomfo na ye de ne benya abofo the right name no ya corrupt no aboafo na ye kan ntem ane ya kan abofo de obroni frɛ no angel no yen ye twi kasam ye frɛ no asomfo one som yen yen ye som wo yen nti na nya ye wo asomfo no so mu nchichemu ye wo archangels archangels no won som yen won som won papa no anyway urade no na won beboa yen nti won no ye fra won aboafo because oba won chen no beboa na they are all there for us kwakubu nsam ye oboafo oye urade owurade na o janim na obewura sumnim nti ye frɛ na urade nti ye ka urade anya biribia o enyame ni bi wo hɔ a mra rems no ye kyikyere mu no saa kane no na rems won kyikyem no nyina wo awianim ɛna nya ne wiase na bi kɔ snamonim nti na wo snamonim ɛhɔ ana wo wo awianim ɛhɔ ana wo nti awianim fo na ye frɛ wo fire element osnamonim fo na ye frɛ wo water element na omo mienu nti water fo no dwo we nu monyo so ho se na sitie nti emra emfomfom re hya ase se eba wanyame ne ntem no na nyame no free de owo janum anu afiri janum na wakowura esumnum na odi benya awurade de owurade ti wo kan bible ba bia obekwa kohia na awurade kan se esunsun bi ba wa monidin de owurade no kan se de obewurade no kan se ne ame kira wo se akomusi obi so ase obi anim se yakom na asi ne so sunsun be na asi ne so wankasa amonidin ankyere na ase a de obewura ano no kan se nti the reporter na o report no ene kyerɛ sɛ de owurade no kan se na kyerɛ sɛ sunsun bi na sunsun bi awodin ye de nim sɛ Yesu Kristo dabi nti Yesu Kristo ye urade nti wakan o sɛ Jesus is Lord o ye urade adanti obewura abode no ye jane ba wo soro na o mewura ade na nso obewura abode
Komfo Anokye ye urade kwaku bonsam ye urade wo nyina be urade nnua tumi nyina na won ye honhom a won wosoro na won ya be uraduam ene se wo ka ewe de urade na won ka ahwe o ka urade a won ka ahwe o ka nyame a on ka ahwe on specify nyame bia wodin urade bia wodin nti sabe o ka Asua se Asuo dos Asuo bia Yesu nti Asuo yaw na chesa o ka ta no on sa me ka akonodi me se ye fra na abena nti o ka akonodi kura on ka ahwe eye manane so an se na esitie tigale wo ho o ka tigale a on ka ahwe nti na obi di tigale din eye a onya hwe no na so pa akobo kimbu fadi nkwase asem kimbu ba besra wo ba o ka tigale a eye manane nti on ka ahwe nti betimi akodi di tigale asem ai se obi akwa anto anyama okwa ase anto akwasia anto aboa won ka ahwe anto ayekuro that dey account there what did you so na sa obeso mu nti aya na ye beat o yen ya ye nim sunsum sam ne de sofo betima akogina Asuo bi mu no abodin wiye Asuo ni nka hwe na so boni din de onim se wonim no wa obeba na din kwase asem ho obekire otumi ya wodi ewe me ade ntina wogina Nsuo ma yesi ye mo Nsuo fufuro din efiri se Asuo bi ni Asuo bi nka okay emre nyame ne ba asase so no ebi be fonfom wo ho enam bosom kro ya bosom kofa ba ya me chire tigale ese beji nipa na bi Asuo ya ta no ne kobu abusia no na tigale ese mameta no ba na tigale ayama ahye abusia no na wonya kokuti ta no ba de na ko hyefom akokuru bosom nti mu abusia no Asuo ko obechichire abusia no oni Asuo ta no abenya wanya be ya tamfo ana anyame no so grudge timi ba wontem Asuo densu ene ya densu no ene abena brem wen ya nuafo nanso wonka nti wontimi nkogina ya densu mu enkofre brem wo frɛ ma densu be fa wako Nsuo nyina twokora wan ya nuafo ya densu ni brem abena won ya nua no esunsum bi mane won okay nanso wan ya tamfo se ofre ya densu sifom wa hasisi e na ofre brem sifom wa hasisi e ntokwa besi wa hasisi e ba ko beko okay ubo ni din keke opa afre ya densu wa ha na bo brem din wa hasisi e ya densu befu obija wa hasisi e akoya to say Jesus Christ eni kwaku bonsam na je obi ka say na Jesus do ye na ne kwaku bonsam konya asem oni ni konya asem senti ye nti soma sentina me se osom ye pe no efi se wa bete wo de me soma bete me de Yesu bete ne soma no so bete ne soma obi ye adwuma kro no a eye de na Yesu be wi ni moja ne kwan na ode ne ka ode kotu ai nipa ya nti asunsum no ensem wo ho a sabe ye nipa ye nim anka se ye hwehwe ne ye tie asunsum ase na ye hunu sane ye onni sunsum bi anama one ne benante no wan kofa no me a na hawa ma ho tie no ye akonfo a wan kom ye sofo a ye se ye gya na adwuma won se no me ye deda ye nso sofo bi ba no aye jimi sofo bi no awu ogina puppet so a no awu efiri se awurade no a wo som no a wonnim no wo tamfo no ba hwa instant no puppet no so a no beku akire tumi a wodi Yankopon will never kill anybody one sorry fee if it's so chilifumpo ejano nanso yen wi asofo bibrewu wo ota so yale ya chi won wo ota so sunsun no kwache ne hwa ba bi obehia obi hwa no beche udi nkwasesam kire no hwa no beche papa ye brand so de yen fa plan yen entwem yen chere plus kakara de mi de minimum ze na ne de no na minim me chere na sikitiwa bi Asua Pra ompa no asem na fe de ba ne sei de be kan say Pra ya Anokye ba Komfo Anokye ba ene pala
Anokye ba ye pra. Okay. Asunsum no wo ma, right? Yesu wo ne ma. Wo eja no ba no wo ne ma ho. Ne ma na betetiti asom. Ne ye wasunsum ne bi wo a ye fra wo virgin souls. Okay. Wo mewura abode bi amu da. Me fa honam we bi da. Kwaku wonsam o me fa abode we ma asase we so da. But o sunsum wi ase osoma ne ma na eba. Yewo asuo no mu bi wo ha wan ya be fa body we abe live life abe ware abe wo de wan ase agya be chichire busua nti won de wani nipa na esan. Okay. Ti se ne Yesu Kristo nso ba asase su no Yesu abe bobra abe wo ma be boni bra wa asase we so Yesu anya ba ko no aba o wa ba do do sen Yesu aba enan obesan ba bi dabi anya me ne de obi ama biem when you wo man na eto adwuma no so Yesu ma wa ha eneni asofo ana wo mo said wa said that kire busu Yesu ma asefo na de osono aye asori sembai nye Yesu nko a ogya mframa ka ho ana epo abena so ka ho. Okay. Nti obia nka wo beye Kristo chidifo no wa mfire epo abena mu a ufiri eye ejane ba ni mu wa mfire ejane ba ni mu a ufiri ejane mu ejane ba ubi fire jane ben wan fire jane ben ma ufuru jam frama mu sanity. Okay. Nti na oya asofo ne bi ye hye won nyina no wan fire jane mu won ye niafo o ma ye hye gidi won nyina fire jane mu won ya won ye asofo no a won ye asofo no no wan fire wan dwo no won fire po abena ho Asuo. Okay. Nti obi be ye osofo a oye ayi anache se ofire po abena ho na wo mo say ba gidigidi sisi na wo mo free system nim so wo mo free wo nyina free janim na aya na ejanumfo no ye wo sronko obi wo ho a na oye kwakubu nsamba. Okay. Enso obetini abeti asore wayera na akwan ne papa be hia na obi kunu enya asore na wabeti ni ti na ne papa ekunu because wo nyina osom wo ho a obi abeti bi nti kwakubu nsamba nso timiti asore Jinyame ba timiti asore. Na mo masore na wo tie no o ye ni in the name of kwakubu nsam not in the name of Jesus Christ. Okay. Nti wo da na ho koye in the name of Jesus Christ pe o papa kwakubu nsam bo ba befu. Nti na bim kai Jesus Christ ka na spirit na eban. Sa. Aye kese. O kan in the name of Jesus Christ no a. Na chese wo di kwakubu nsam enmonyam kwakoma Yesu. Ono obenya. Okay. Sansu na Yesu Kristo in the name of kwakubu nsama onu ubenya. Nti kwakubu nsama ma jinyame ma esunsu na wani Yesu nka ne nyina ne ma no be yosom a mo mrada mo ho. Okay. Emrada mo ho ne se woni de one ne emmo no ene ne nkobbo. Odo ubetimetu no yonko ba nkofa no ntan wani ase. Osofo obi benya ishi wo man yi mu. Sa osofo no oye me fan se jinyame nana me fan brembema na brembema eba ana oye sofo. Okay. Oye eja na adwuma nti oye sunsum dwuma sunsum dwuma oye no akofa Yesu akotai nani ase nti controversial topic bi by wo media ne so no ko kan bi ko praise Yesu o ko praise Yesu no ne lucky ye ne se sa da no na me yi adwuma bi ana nyame yeso an se onkokunu no be pie ha nti o pie ha no ana me se da bi akwa no menim no anso menim no odo me penasem because ajana adwuma na oye no like oyade obo ankrofo ni ade so it's like me penasem so I immediately called the person akwa we ya woni ni ye battle no jai if say akwa na yakwa kubo nsamba wo so sa akwa no wo so ye humabirem ni kwakubo nsam nyina mu firigya ni mu ye nuafo nti ye wo nuane no na wo na wonnim no mu nyina mu ye sunsum adwuma ba ko na mo ye nti wonti wonnim wo ho nti ana o ye Yesu adwuma o ye Yesu adwuma no a nkobu obi kosisi obi emfa ye nkoma Yesu efisa wo nyame no kura wonnim no de o ma utumi a wo de ye no ma no kura wonnim o wadwen na ye o se Yesu tumi na wo de ye adwuma ba wo boa eye sa wo mabrem no etumi because mabrem ma bia wo tumi won firi gyanim enti de oye ni nyina ye ho mabrem tumi na o de ye na so onim
I say Asuo ya tano asofo bebre no aye tano ma nti tano tumi no de ye adwuma ba do onim okay na so de aye ma na tano de mfa ne ho if so de onim no ho okay oni esunsum no nhye da ni problem na emom ejamufo no a esunsum ni bia fonfom wo mo ne de ontwe ma eti udi na ye komo bia kokoku no na mesre ma no na me ne kasai na me frɛ osofo no na me ka kire nse onja asam na pese me ni bedi ahie mu ene ade ba no ya hantan kra kakra but I just need to spare him na me cover no na me ka kire sunsum se onko me ne be kasa e kire oba me se me ne na wakasa obetwa asam no so nti onjai na wo nkambum ana ote ho okay anka obeku no so nti sa na omote obia wo de one ne nka okay pra na owo ho no oye Anokye ba biribi nti na Anokye de ne bai Asuo Anokye ono ne sunsum a odane mienu oye mframa okay san Asuo efisa one ye nano nenam okay nti Anokye ne ho ha nan the bia dia ne nana na so be me de nana ma ona ebia meje o me de nana ma ona so be ka se na so fo na kire akoma asesa na nti e be dia se me fa nana ma papa Reverend ye brain nti ye be time ni abedi plans on komo kakra ai nti wo bibia be kan twa to de me kan twa to ne se esunsum pi wo ho ege nipa ya fa wom se ye de wom be nante aye adwuma eno na menua no akonfo bebre no a ennim ti wan agera wan akwan okay afutu a me de be ma ne se biribi koso wo bi ase obi ayen kwatete no nti ye katete no a obi ennim se yakomsem I am telling you tete no nyakom ni amoye no bi no enye no ne ti mitumu akonfo fo se munyai na de ode akom tumi no baaye no obu aten nti ubehunu afie we akomfo bewu efiri se boni ato asimu no abosomfo akomfo ho ahwan se obi kokom a tis enu na ama akom asai no obi kotete akom o kotete akom no na wa o kotete akom no no kom baikom nti wo sunsum papa kan wo no a ye Asu ankasa na asi ni so afre no na busuafo nim yenim se wo na wo ye panyi wa adwuma nim nti ye de na ba wo ntia atete no na ono no eye bosom kom nti bosom de odin kwase asem nti ubehunu na wa hye onipa kono ne oda nti be ma no ne oba no koda oba no ne be ma ne koda at the end of the day no wa impact ono ni sunsum no e de akọrepresi we tumi papa no no apamo sunsum panoko na ono de bone no ama no nti ono so bezu no abeye bosom na bia nti obewie no bosom na ode kofie enu nti na wo hwa akonfo dodo no wo wa bosom na so konfo bia ukom kan no bosom nkan ho ya wa bosomfo wo ho enu na me kire wo kotu okokotu na wo de akodua akom ye nnua nti wo a wo na wo se ese wo ye konfo no saa de wa kekere na wo twitwa moja gusu no efiri akom ye obi de wo eye gya no ne bo ni sunsun egya ni sunsun so nya wo de a se bia so ya ta no da ho enye obi de a eti obi antimi nkoka se me ya ta no de a na so yan hwe amanfo bebre ta no konfo ta no ko fa firi mo do so pa ta no so ye ba ko pe tie ye de na ta no aye bebre yi ne bosom obi se me wo bosom ahe mi wabosum sei sunsun ba ko pen of fall bi de ne nante na sunsun bia wo ne nyonkonom okay enti ne nyonkonom timi be si so be ye adwuma ko enti oni na gina ye bia ho sunsun ba ko pa wo no onu nkuto so ye su a ese su pe ni hu wo ho okay ye ntwitwa moja enti mi tumfo se o ye konfo akoma kan ba hwan ya si a ha ho ka kire sunsun na osi wo so na so no antetew ana ono anche o ba bi akọ ono no nim no kure na ode wakọ na nso se busua nim na ye pagya obi ana papa we no wache wakọ mu be kọ no ho na ebusun bebre gugu wa dwane firi ho efiri se obedane no saa dane adane a abai ena bone adoso ti ubehunu so konfo bi e wo ho a akom na okom no okwa obi adwuma e koso nti no me de ye nkoso nti se ne mame Komfo adwuma no Komfo ye for girls look at this Komfo won ye for girls Komfo a wote wa wo se Komfo me ye sikaduro nti
say bra na me so me ma o say eno dia azanfo ne na sa no ma we nyina eyade e de say agya no adwuma wa hyehyɛ de ato wa ye di adwuma sunsun bia wo so ma ode bae enti asunsun a wan de akomsem bae nyɛ saa na no wan ye no enu ti na tete no Komfo timi yira Komfo timi esa yare Komfo timi nyane ofo nti ye na me nuanom nso so a wan condemn no akom kane ema nkwa efiri se na obi wu a Komfo betime nyane no mehu bi da okay so ati ase enti se wo se akom nkwa ni mu a mimi nsuminum Komfo obenye obi oba be ma testimony se na ka mewu me call Komfo we ho no nyane ewe wo ho enti eno so ma ne nkwa sa na Kristo mu nso so ko na wu a ye be nyane wo ho so ati ase enti Kristo man kwa we mu so man kwa na mom won ya won man kwa no na me kire wo because ono ni nkwa no ama obi oye bosom oye saman oye wunua nti ya nsom wom nti obi a nchekere ne ho ma osom ya akomo se Kristo ho nchekere ho ma no wo ya gya na bode wo firi agya no nchen sa bode tumi we nyina timi ba wo nchen ba bia wo moa nti won ye ya boafo eno ne ye ka na bofo nti mane moa but enkosom no dinini nti wo kan kiro asem no a ewomu Romans 13 ewom ose de mo makra nyina amra wo ho ase matumi edi ade nyina so na di asi a woni onyankopon na edi asi eno ano no papa hunu ho na bo bra yi na di wule mu na jai bone ye na gya no enu monyam odo ma wo baaye no ayi ne ho ye me di gya wo kwan no abusua anim se na ye di dwumadi ni nyina ebisia